sɛ wɔn kɔtena Akwam, wɔn na ɛkɔkyekyere Kumawu, wɔn na ɛkɔkyekyere Agogo. Ebi wɔ hɔ a, wɔn sɛ wɔn koraa na ɛkɔkyekyere Nsawam, ɛna wɔka sɛ Nsawam wɔn kɔbɔɔ nsaa. Ne nyinaa bi nni hɔ a ɛyɛ nokorɛ. Ebio, wɔse wɔn ne Akwamufoɔ na ɛfiri baabi a wɔteɛ na wɔn baeɛ, ne nyinaa nyɛ nokorɛ. Na nokorɛ wɔ mu na mede bɛto mo anim yi. Aduanafoɔ a yɛreka wɔn ho asɛm no, wɔn yɛ ahodoɔ mmiɛnsa. Aduana no, ɛgu ahodoɔ mmiɛnsa. Yɛwɔ aduana atweafoɔ. Atweafoɔ no, wɔn akraboa yɛ kraman a gyentia tua n'ano. Ɛna yɛwɔ aduana abira. Wɔn nso akraboa no, ɛyɛ gyata ne apunkyinani a ɔda nsuo mu. Ɛna aduana baako a yɛfrɛ no sɛ aduana nyankompɛsɛkyire. Wɔn nso wɔn akraboa yɛ adwe a ɔda kukuo ne nsuo mu. Enti yɛbɔɔ wɔn mmiɛnsa nyinaa amanane sɛ aduana tweabrade nyankompɛsɛkyire nananom, apunkyinani kwakwa a ɔmɛ nsuo adehyeɛ nom, nananom tiatiamu kɔsa. Wei yɛ aduana ahodoɔ mmiɛnsa no. Ɛno nti, ɛma aduana ɛnam sɛ nsonsonoeɛ da wɔn ntam nti no, Aduanafoɔ ne abusua a ɛwɔ Akanman mu a wɔware wɔn ho. Na Dɔmahene Aduana a ɔfiri mu no yɛ Aduana Atweafoɔ. Wɔnom na kraman a egya tua n'ano no di wɔn anim. Ɛno nti sɛ wokɔ Dɔmaa ahenkuro seesei a me ne wo kasa yi a, woka sɛ Aduana a, Dɔmaafoɔ no nyinaa bɛka sɛ ogya. Wokɔ Asuminya a, woka Aduana a, wɔnom bɛka sɛ ogya, ɛna wokɔ Kumawu nso a, wɔn bɛka sɛ, woka Aduana a, wɔn nso bɛka sɛ ogya. Weinom yɛ Aduana atweafoɔ. Ɛna Aduana abirafoɔ no nso, wɔn ne Akwam. Enti wokɔ Akwamu nso a, woka Aduana a, wɔn kyerɛ wo sɛ wɔnom yɛ Aduana Akwamu, ayi, Aduana abira. Saa ara nso na wokɔ aduannan nkuro no a aka no a, ɛnam sɛ wɔnom wɔn antumi, nyankompɛsɛkyirefoɔ no, wɔn antumi anni wɔn ho so ahyi nti no, wɔn akraboa no koraa wɔn werɛ fi. Na aduannan atweafoɔ yi a dɔm ahemfiri mu yi, wɔnom tu firi, wɔn nkyi firi kane tete kuro a yɛfrɛ no sɛ Sudan Ɛna wɔbɛtenaa Mali. Wɔfiri hɔ no, ɛna wɔkɔtenaa baabi a ɛnnɛ yɛwɔ Senegal ne Guinea no, ɛna wɔtoo hɔ sɛ Ghana Empire. Nananom Aduanafoɔ na wɔte hɔ bi, Aduana Akuafoɔ yi. Wɔtu firi hɔ no, wɔnam kwaeɛ mu saa ɛna wɔba bɛduru baabi a ɛnnɛ yɛwɔ ɔman yɛfrɛ no sɛ Cote d'Ivoire. Ɛhɔ na wɔbɛtenaeɛ. Ɛnna wɔkyekyeree kuro wɔ bepɔ bi a wɔfrɛ no Pɔn nkyɛn. Ansa na wɔretu afiri hɔ nam kwaeɛbirentuo mu saa aba abɛtena Asuminya. Enti wɔn na ɛbɛtenaa Asuminya. Na wɔba no, wɔyɛ anuafoɔ mmiɛnsa, ɔbaa baako asefoɔ, mmaa mmiɛnsa, obiara ne ne mma. Ɔbaa panin no, ne yɛfrɛ no Yeboah. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmienu, yɛfrɛ no Obiya a ɔwo anini. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, yɛfrɛ no Seni Fɔntɔm. Saa wɔn ne mmaa a na wɔn ne wɔn nua bɛrima nom ne wɔn maame nam abɛtena Asuminya. Na ɛberɛ a akonnwa bi tɔɔ wɔ Asuminya no, ɛna ɛbaa apereapereɛ. Na mpanin se, sɛ ɔpanin nwuiɛ a okumaa nni adeɛ. Ɛno nti na nka Nana Yeboah ne mma na ɛwɔ sɛ wɔn di adeɛ, nanso yɛamfa akonnwa no amma wɔn. Ɛna wɔde akonnwa no kɔmaa Obiya a ɔwo anini ba. Obiya a ɔwo anini no, n'asefoɔ ne Asuminya. Yeboah no asefoɔ ne Dɔmaafoɔ, ɛna Senifɔntɔn n'asefoɔ ne Kumawu. Na montie no yie. Ɛberɛ a nananom aduanafoɔ a wɔn akraboa yɛ ɔkraman a gyentia tua n'ano no te asuminya no, ɛna aduanafofoɔ, wɔn deɛ wɔn ankɔ baabi a yɛwɔ Ghana Empire no bi. Wɔn nso firi Sudan tɔɔ mu ara na wɔn bɛpie Cote d'Ivoire man mu hɔ. Wɔn nenam, nti wɔn na ɛbɛkyekyere wɔn. Kuro a ɛnnɛ yɛfrɛ no Wamfie, ɛwɔ Dɔmaa Ahenkuro nkyɛn hɔ. Wɔn ne Akwamfoɔ no, ɛna wɔn san tu firi hɔ bɛtoaa wɔn mu nuanom Aduanafoɔ a wɔwɔ Asuminya. Ɔbaa na ɔdi saa Akwamufoɔ yi anim a ɛyɛ Aduana Abirafoɔ yi, ɔbaa no na ne din de Nana Ansaa. Nana Ansaa ne ne mma bɛtoo Aduanafoɔ yi wɔ Asuminya no, wɔn nso kyerɛɛ sɛ wɔyɛ Aduanafoɔ. Ɛna wɔn kyerɛ wɔn akraboa sɛ ɛyɛ gyata ne apunkyerɛni a ɔda nsuom. Ɛna wɔn sɛ yɛgye tom. Ɛɛ yɛabakɔsɛm kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ Aduanafoɔ deɛ. Nanso mo mo Aduana no ne yɛn Aduana no yɛbɔ abira. Yɛka sɛ biribi bɔ abira a, na kyerɛ sɛ nsonsonoeɛ da ntam. Ɛna ɛmaa wɔtoo wɔn din sɛ Aduana Abirafoɔ. Ɛno nti Nana Ansah ne ne mma no, wɔtenaa Asuminya no, ankyɛ ɛna wɔtuiɛ ɛna wɔkɔtenaa Mfante kuro bi, yɛfrɛ no sɛ Heman. Ɛhɔ na wɔn na dii kan kɔkyekyere heman no. Ɔhene a na ɔdi wɔn anim anaa bɛmba a na ɔdi wɔn anim no, ne yɛfrɛ no Kwabena Kwamu. Ɔno na ɛde wɔn kɔkɔtenaa heman hɔ, na ɔhemaa a na ɔdi wɔn anim no, ɔno ne Nana Ansah. Wɔduruu heman hɔ no, ɛna wɔn akonnwa wɔpɛ sɛ ɛgyina yie nti no, Nana Ansah no, ɔde ne ba a ne yɛfrɛ no sɛ Kofi Akoto Ɛmae ma yekum abɔfra no de ne mogya dwaree akonnwa no ma akonnwa no timii, akonnwa tuntum a ɛwɔ akwa mu no, asekyerɛ no no. Ɛno nti, ɛberɛ a aduanafo a ɛwɔ Asuminya yi akonnwa tɔeɛ a yɛamfa amma Nana Yeboah asefoɔ no, ɛna yɛde kɔmaa obi yɛ a wɔwu anyini asefoɔ nti, ɛmaa Nana Yeboah ne ne mma tu firi Asuminya. Ɛna wɔn se aduanafoɔ a wɔbɛsoɛ wɔn a yɛfrɛ wɔn akwamfoɔ a wɔdi wɔn akyi ne wɔn akɔ. Ɛna wɔn kɔ ne wɔn kɔ tena baabi a yɛfrɛ no akwamu. Saa berɛ no yɛfrɛ hɔ Heman. Ɛna wɔnom nso a na wɔn ka ho ɛyɛ Sani Fɔntɔn asefoɔ no, wɔnom nso tu firi hɔ na wɔn kɔɔ Adanse ahensan ansa na wɔn nenam mu abɛtea kɔ kɔtena Kumawu. Ɛno nti, ɛberɛ a Nana Yeboah ama no, wɔtuiɛ a wɔkɔtoo wɔn nuanom aduanafoɔ a na wɔakɔtena ahemman no. Na saa berɛ Nana Ansah de ne ba adi kan ayi mmusuo, enti yɛde akonnwa no akyɛ Nana Ansah asefoɔ. Ɛhɔ no, ɔhene a ɔwuu saa berɛ no, na yɛfrɛ no Nana Ofosu Kwabi. Wokɔ Akwamuman mu a, saa abakɔsɛm a meka yi, ɛbɛka kyerɛ wo. Ofosu Kwabi ne wuiɛ no, ɛna akonnwapereɛ baeɛ. Saa berɛ no, Nana Yeboah ama a mo nso mofiri Asuminya kɔtoa mo, nka morekɔpere akonnwa no bi, ɛne amfa amma wɔn no, Yeboah n'asefoɔ no ne Dɔmaafoɔ. Ɛna wɔtu firi Heman hɔ. Enti wɔba bɛtenaa baabi a nnɛ yɛwɔ Nsawa mu no. No bi wɔ hɔ a ɛnyɛ nokorɛ. Bio, Nana Kyerɛmesikafuo, ɛko no mu na Asanteman kyeree no, yɛanku no, ɛna wɔde no kɔkɔgyaa Asɔkɔre Mampɔnhene sɛ ɔnhwɛ no so ma yɛn. Ɛno nti wɔanyɛ no hwee. Saa berɛ nso Kɔmfo Anokye atu Asantemanfoɔ sɛ mo ne obi ko na modi ne so a, mma monnha no, monka no ma Asanteman kuo no. Ɛno nti ɛmaa Asanteman yɛɛ sɛ Dɔmaafoɔ no yɛde wɔn aka Asante ho. Ɛna Dɔmahene no a Kyɛmɛsikafoɔ no wɔn maa ɔno ara ne wɔfaase a yɛfrɛ no Kusi dii adeɛ. Enti Kusi no bɛdi adeɛ no, na Dɔmahene ɛyɛ Kyerɛmɛsikafuo, ɔwɔ Asɔkɔre Mampong, na deɛ wɔde yɛɛ no ne sɛ wo, wo na wobɛyɛ otumfoɔ anaa ɔsantehene kra dwarefoɔ. Sɛ ne ho ba mfomsoɔ bi anaa mmusuo bi a, wo na abɛhwɛ na wayi afiri hɔ ama yɛn. Ɛno nti, ɛbɛpem nnɛ, na nka sɛ Dɔmafoɔ ntee atua a, Nka Dɔmahene a ɔte akonnwa yi so yi, Nana Asantehene rebɛhyɛ fa a yɛfrɛ no sɛ ɔretwa dwira kɛseɛ a, nka ɔhene bi antena pakaa mu, ɛgye Dɔmahene nko ara. Wo na wobɛtena pakaa mu na yɛde nneɛma di w'anim sane sɛ worekɔdware Otumfoɔ kra. Ka ɔhene bi anni Akanman mu a ɔbɛtena pakaa mu saa da no wɔ Kumase. Na deɛ ɛyɛ a na mode abɔkɔsɛm ne nenam no, ɛyɛ me nwanwa. Na saa nsɛm wei nyinaa Nana Dɔmahin wanhunu anka o. Kusi no ne wɔn te asum ɛɛ suntirɛ so no, Asanteman kɔ ɛsa wɔ Denkyira. Wɔn baeɛ no wɔn adwane. Ɛnna Otumfoɔ Setutu somaa Bantamahene Amankwaatia ne ne dɔm sɛ, Monkɔhwehwɛ wɔn mma me. Eti wɔn kɔkyere wɔn na wɔn atra Tɛpa koraa, kuro bi a na wɔn kɔto wɔn so, na wɔn na wɔn kɔ bɔɔ maa, ɛna kuro no din sesaeɛ a yɛbɛfrɛ no sɛ Bɔmaa. Ɛna Dɔmafoɔ yi san tu firi hɔ na wɔn kɔkyekyere Abisim. Ɛno nso Asanteman san toa wɔn hɔ. Ɛna afei de wɔn tuiɛ koraa wɔn da mu a wɔn kɔtena, wɔn kɔsii Wamfoɔ so kɔtena Wam agya. Enti wɔn kyi kuro a wɔn kyekyereɛ no, na ne din de Wampam. Ɛnnɛ na meka kyerɛ wo, Dɔman nkuro, kuro no ne din de Wampam. Na Dɔmanhene a yɛfrɛ no sɛ Nana Agyemang Badu ɔtɔ so ɔdi kan, ɔwuiɛ nkyɛ, ɔno wuiɛ na Nana Agyemang Badu ɔtɔ so mmienu baeɛ no, ɔno pɛn so 1958 ɛna ɔtena ase ana ɔse daabi, yɛn nyinaa yɛ Dɔmanfoɔ, ɛno nti saa na ɛteɛ deɛ a yɛahi nkuro ne ha deɛ a, adɛn na yɛbɛfrɛ kuro no din Wampam, ɛna ɔmo a ɔmo sesaeɛ ɛbɛyɛɛ no Dɔmaa Ahenkuro, asekyerɛ no no. Abɔkɔsɛm wei nyinaa wɔ hɔ na n'adɔm ahe mpaninfoɔ ntumi nkyerɛ no ɛna ɔmo ka nea ɛnyɛ nokorɛ kyerɛ no. Ɛno nti ɛyɛ me nwanwa sɛ Dɔmahene kɔɔ Ɔmanpanin Akuffo Addo ne office anaa n'asoɛeɛ hɔ baabi a yɛfrɛ no Jubilee House kɔ sraa no na Nana Akuffo Addo ɛrebɔ n'aba so sɛ Dɔmahene nim abɔkɔsɛm. Ɛnyɛ nokorɛ da, enti ɔmanpanin ɛwɔ sɛ ɔhwehwɛ mu yie. Na abɔkɔsɛm no a Dɔmahe ka no, ɛnsisi so. Wahu sɛ deɛ meka no, menyɛ ɛɛ ɛɛ, meka no tee. Sane sɛ menim, mebɛto mpanimfoɔ ame akyerɛ me. Ɛno nti menim nea meka. Ɔhu, ɛno nti mom yɛnhwɛ biribi yie. Na sɛ ɔreka asɛm a, mma ɔmfa ne ho koraa nkɔtoto Otumfoɔ Ɔsantehene baabiara da, esiane sɛ atuateɛ na Dɔmafoɔ moate, na nka na mosom Asante. Mekae sɛ Otumfoɔ Osei Tutu, eh, Opoku Arepɛn so, wɔbɔɔ dwa bi ma me kɔ aseɛ, na ɛhɔ na mekɔtee sɛ Nana Agyeman Badu a wanya ne baabi kɔ no, Na nka ɔɔbɛ dwabɔ no bi, na yadeɛ na na abɔ no nti na wakɔtena London nti ammena antumi amma. Ɛna ɛmaa no tenaa nkyɛn koraa wamma saa ayi no bie. Ɛno nti yɛ a monhwɛ sɛ ɛɛ mobɛka nokorɛ na moagyae sɛ nkontompo asɛm a ɛyɛ nokorɛ mompɛ sɛ ɛnokorɛ ɛbɛda adi. Nana Akuffo Addo ɛyɛ Ghana manpanin, meka kyerɛ wo, wo kuro mu akyem abɔmusu, me, medi hɔ hene ma no yɛ yie. Daakye bi no, bɛba abɛka hɔ abɔkɔsɛm ama woahunu sɛ deɛ Dɔmanhene koraa kekaeɛ no, ɛnsisi so. Ɛno nti Ghana mpanimfoɔ, mɛtu mo fo sɛ asɛm bi ba bɛtɔ dwa a, mompere mo ho mmu atɛn, na mmom mobɛka nokorɛ wom na mmɔfra a ɛwɔ akyire no de asua. Na anhwɛ yie a, y'abɔkɔsɛm ne nneɛma papa bi a ɛkuta yɛn no, yɛbɛyera ne nyinaa.